within the same. Ferdinand Sam. Ferdinand Sam. Wadaroma Afia Kobi Checheni and I say yo. That's it. Na ansana me koma no ma mini kan musawo say dwumadi e de ba na say adesua de ba first term education no saying obema a brief description of it na ya biemu ni ahwe ne ma amaye wo school mu ho mo amohia and going forward ne ma bi e de ka ho abeboa ama dwumadi ne nyina ye kama yo that's it. Afia Kobi year 2022 afinimu ana ya share the affair say engineering club ase intina yama enkwada no ye STEM project ana inyeme be ma ya asetena no etumpon enti ye minister former aye Dr. Duchum enso hu say inda so edwuma ye no hu hia pa enti o the STEM no ebi ba school mu ho intina no ba Afia Kobi aye STEM department ye aviation aerospace engineering ye san robotics afina e ba ye biomedical manufacturing and engineering inti yeni agrokra yegusu na yekoso na sele motie won famamu no yedwumedi ara hono bebre na ye de em say motie ho kanepa ne ye aeroplane na se mission a enipa ntimu na so tumde de dwuma hodo bebre ya motie ho asem de fa no drones inti ne mu ba ko na ye trimpo ne se ye ne Ghana National Fire Service penimfo be hia na bia Environmental Protection Agency and Afia NADMO na sa drone na sa wi mission no ebetumi akoa bra ejabi say the menka eti4 year wa be say na watwe miansa be esi the COPZT sabepe nti ye person is company for hia na sa drone na de aba no ye fa no GNFS abawa nti ye de ho designers bibia aba say ebreba kwan ebreba mu a ye person company for hia no mo di say adwuma no pepe nti STEM department ni abrepa engineering side yo medasi Ferdinand ma menko menua ba ho na membusa ne din na membusa ne say every player oba Facebook Opemsuo radio mo ye mode eden na ekomu a etimi eye kama sa wadama ye feel saying Pacha friend Felicia Jemfo so Felicia was saying Pacha mo form 3 yo STEM education aye ka ho asem no share player ye hwe wo Facebook Opemsuo radio de niema na mode ye ya enne agina ofefefe ya se budi ni pakura tin we be yi de niema ne ko Pacha main material na de ye no your friend is styrofoam no be say den auto fridge ade white bi na ya hyehyehye no and granite bubugu fie na ye fie Pacha ye de enu bi na ye ba ye de no de edin na you see glue ye de beki kan boom awufo ne beka sa amine ba ye de ne glue ye de hye ne gun ni mu ane amelte na ye de asoso abum ye o motors ewum de ma no power abroad focus me beka say engine na ye wo ESCs and electronic components bibri and your metal parts and so her ties na de na de na hyehyɛ ni nyina na ka boma mutimi de ye say ti uba Facebook a obehu de na waka ho asem no omofiti ase asese no eno na ogusu a o hwe no nti bra Facebook obehu ma me komenu aba so wadaroma odin your friend will also suffer Maya ohusu STEM education ebayi said the Ferdinand kan fie sen mienu ase komiensa sen na wosi hu no boa mo modisu na se mudwumadie no nyina akwanimu aboya pan fi se yensua book ma de nko a ye more practicals nti se book mu kwa anti ase practicals ne ma wote ase mo achai ana yes I share ideas yes I call net ne so call search for technologies are any Ghana ewa bontin ni yensua ho ne. So over the years niema dodo sen na motimi aye say yi aeroplane aye hu de ahim biu na motimi aye you wo GHS Josephine ewo hono yo ankazazi mo de na se din ma din da ba yi Ferdinand se abawa osusi Josephine eno e de a
ma yɛhu na yɛ ne yɛtiefo hu ebu a wɔte di ni nim ade korɔ sɛ Ferdinand na hɔ bɛboa yɛ hɔ. Okay, deɛ yɛpɛ sɛ yɛhyɛ yɛma yɛmufoɔ nyinaa nkwan sɛ sɛdeɛ boni yɛ no yɛso bɛtumi ayɛ nti yɛkeka yɛn nsa bɔ mu ne yɛmfa boni di na yɛbɛto so yɛde yɛayɛ di ɛsiane sɛ ɔmɔyɛ mba nto no yɛde hyɛ mu nkran nti project leader no na yɛde de no ato so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno na ɔhwɛ biribiaa nti ɛdina ahoɔ na ɛdɛda yɛ project no so no ne nyinaa sɛ in the form of motivation sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛboa mu. Yɛwɔ Gloria, yɛwɔ Charles, yɛwɔ Abawa ɔha yɛsan wɔ bebree ɛdɔɔso nti dwuma de yɛde ɛnoa na mugu so a moyɛ ne kamakama paa sɛ ɛbɛboa. Yɛnhwɛ yɛka ho asɛm no ɛyɛ PZ deɛ to yɛ ɛbɛn mu na sɛdeɛ moyɛ sɛ mohwɛ ne mu sɛ mo ne ɛyɛ Ghana National Fire Service fo bɛhyia na nkutahodeɛ bi a ɛbɛkɔ ho biara no na yɛhwɛ ɛkwan bɛn ne ɛbɛfa so a drone a yɛka ho asɛm bɛtumi di adum gya. Okay, ɛberɛ no akyɛ na ɛtwa mu mpo sɛ yɛde saa mfidie a aba so yi ɛbɛbɔ yɛ bra ɛne sɛ yɛn anim sɛ biribi sɛ ɛsi a ɛyɛ mpofiri ma de yɔ ɛna ɛnyɛ biribi nyina bi wobɛtumi anya ɛho kwan awurawura biribi a ɛsɛ wokɔ nti saa drone anaasɛ wiemhyɛn nipa ntimi a aba so yi deɛ yɛbɛtumi yɛyɛ deɛ no yɛyɛ ne sɛ ɛno ankasa gyina faako no na ɛpagya ne mu nti yɛwɔ fire tank na wase retardant tank na wase te sɛ bia fire extinguisher na anka yɛbɛyi wɔ card mu no ɛgu tank ma ɛwɔ afidie no ase nti sɛdeɛ ɛsi yɛ a fire service ɛba a bra tank na ɛpɔmpe nsuo no yɛbɛtumi de even ano ahoma no hose no mpo ahyɛ drone no ase na ɛpagya no kɔ abɔsan no soro ebe ya atwede no enduru hɔ entumi kura mforo ana yɛnsa kura ɛkyerɛ so enduru hɔ nanso drone no etu kɔ wiem a ɛnde ebetumi akɔ sɛ ɛsɛ kɔ nti ɛkɔ ana ɛpɔmpi fire retardant no ɛwɔ fam na egu egya no so nti saa na design no yɛn drone sɛ na wo hwɛ Gloria no etumi fa fire foam no de mu drone no bɛyɛ 10 kilos ana even de ɛboro saa a no epagya a kyerɛ sɛ akɔ spray gu saa baby ɛso no so drone no so betumi di wiem bɛyɛ sɛ sema eduanan num 45 minutes a kyerɛ sɛ bibi sɛ esi a within yacha na kyerɛ sɛ 30 minutes no ɛsɛ etumi abre egya nase mo bre nase so yo mame nkɔ me nua ba na me sɛ musa no wei STEM education by monya challenges bi a dodo na ya field work say ye free classroom akwa mountain akwa ye mo challenges bi na se niam bi a mo be hia sese ye hia sa ne ma we a ebeboa ama edwumadie no akọ so headmistress wo ha enche no so ne be di nkomo kakra so on the school na no on nim how no kese pa school no FMT ye behwe na mo de na akwa ese de mo kọ no ene mebu bi a mo be hia ye nya we aka beboa ma edwumadie we no akọ so wonya sa challenges ne bi ewo pacho ai sisi ano ye hia funds any type of funds say materials say sika ye hia human development nso nti say bia obi ohona so person my scholarship ebia ye beba institution bi ni abesua ade sin de ye yesua wo honom no say ye yonkra nti ye ntimi nko deeper to say de omomo big institutions de be ye nti say ebia institution bi ohono ohun say ye adwuma na ye no eboa oman no ohun say obefrɛ na say yaba besua ade wo ho na say ye bie ya adwemu kese na de ye no ya ama no aboa man no ama na tumpon a ke ni beje ho pa ɛna say so be bia ye ne yema no ehosa kete inti say bia ifese ye project kese a just yi ye de obanyina ba abonten nti pacho ye adwuma na say so gima si yes as sunning nyina ne san de afro yo nti ene ne hawa mo from mame nko me nua ba ho na ye ma headmistress so embrem ade no wasua a free system education ba yi ye kire mo field work ye sika we bum ka bum no ade ne ma na wasua film se bia ne se ma wi Afia Kobi Senior School na me kwa abonten a de me di kwa akodi djuma enie okay me sua se ne si connect wires ye Josephine no yesua se ne keka wires ni bom se bia me connect receiver na koma
rather na stair ebe flapping. The ebe mana flapping mesua. Na masane esua robotics kakra. Seni ye connect. Emma light so fine you see. The intia o connect no one close na enso. What's your son man you ebedasi ye ne headmistress so ending komo kakra na ye maame so enkyere ye mu school no ba ye said city o hawa ene mmoa school no ebehia se ono ene da no na dodo na so begina ne so na ye hu said school no mu amo ebefam na aboa ye nti DJ Simple hwe ye maame microphone no ema ye na ye ne ending komo na ye hwe said ebre no ko na so kakra ye betimi de aboa ye school no ye beye denim se enso ha ya ebre no ye beko na ye no mo akodi nkomo se se ko school mo kra so a ye beko eno mo akodi nkomo mame wadama bibia boko de pacho nyame adom wadama odudi ne betudwa amaye pacho medin de Emilia Ameflu Denuchi ye mame na headmistress ema Afia Kobi Girls School mame ye di nkomo afa STEM education ho eba ye emwa school ni behia de yenhwe ni mu emfrim ho enim se sa na ma wenyina na se ya ebeboa enkura ni mfamu nwie no na wonyansa no adwuma bi odi kofie se wantimi antoa so kura na o bibia obesua firi ho o ha be na school ni efam de aniemo na mohia ni nyina no epese hu na yema atiefo so emrem yo pacho me da se senia edikanfo no di kan ye no say no Afia Kobi Girls yakoye nim ye ewo technology ho especially in the area of aerospace enti no ye hia emoa senia me ba ne kan ye no emoa no eba akone se a womo etumi ehu senia womo ebetumi aye devices no ana afidie no a womo di remote ebe ye no be control no ye pese ye nia tankasa betumi a control no ho te se aeroplane ekosora nankasa betumi akọ a yemfa remote en control ye se ye koye nim aha na ye be sa na ye se ye nya sika ana se yetumi nya na kande a ye betumi edi aye enkwala no ene engineers no teachers no womo ewo suenhunu ene humunu a ni nyansa na betumi ede aye saade ni nyina na nso no aka na kade ne etusumienu esese yetumi ekọ amanone baabi a womo eye aeroplanes no womo akwadare ewo aeroplane yenimu no ni yakwa kosua drones no ene niama bi a ekeka aerospace engineering ho no na yakosua nti no tie say no ye was single track na ye say ye makwan a obi amakwan nti no ye amakwan no na wo mkọ na wo ni teacherfo no kọ na wo makosua na tie say wo mo antumi anya further ye development studies na wo masan edi aba nti no yetumi enya saa relationship no a ebetumi ye ne foreign countries ninya saa relationship ne betumi aboa ema yakoye nim ama ebedu empempensu bi na yankra drones because you say zip life way womu di drone ade de ko hospitals ni ade emergency cases womu de ko na say yetumi eye Afia Kobi Girls yetumi ye automated drones are nankasa betumi etuti say zip line for the na chese Ghana moka biom enkonko to kra drone Afia Kobi hankasa ebe ye drones no enti na Ghana ne African countries ne we are safene nya betumi aba Afia Kobi Girls abeto drones no sesi a fire service officer baako efreye say what is firefighters technology ye wa betumi e de aye drone na betumi a fight fire no enti no we afre no say omra mehwe na ye hu kwan ya befa so aye so ye betumi aboa oma no say ye wo asanteman mu na Afia Kobi Girls eye asanteman
de share school no de ɛsɛ omu na edikan a ombenya mfaso ɛwɔ nneɛma a yɛyɛ nyinaa edum issue yɛ ba yɛ PZ issue yi sɛ yɛtimi ɛkɔ yɛnim ɛwɔ firefighter no ho a gatihye bia bia no betimi de ayɛ yɛbɛtumi ɛde ayɛ na yɛnhwere adehye mama yɛbɛda ase wadarma yɛne headmistress enedi nkɔma mua school no ebehia sɛ ɛbɛboa ma dwumadi a mɔfiti ase a boa ama school no ntete a mɔfra no enya no ɛno ɔha no bi ɔmo fam no de atodwa na mpa sɛ ɔmo kɔm no yɛsɛ yɛtimi kɔ na yɛkɔgye ntete ne firi hɔ ne yɛsa de ba na ɛbɛboa nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛyɛ mmoa na Afia Kobi Girls yɛaso mu na ɛnkɔyɛ adeɛ a sɛ yɛakɔ yɛnim baako na yɛte aba akyiri mmienu ɛbɛyɛ adeɛ a sɛ yɛhyɛ mmɔfra no nkura sɛ ɔmo bɛfa mu a na bibia enso akɔ anim ma menkɔ Facebook na me ready comment kakraba na yɛmɛhwɛ nsɛm atwatoɔ na yɛmfa nsɔre so sɛ de meka nya bi ɛnyɛ ne nko a ɛne yɛbɛhyia yɛbɛkɔ so abra no ɛne mo atwetwe nkɔmmɔ ne yɛhwɛ baabi a sesei akɔ akɔduru Mahama Thomas ɛde ne de abɔ so wow well done ono so dia ode aba no Kwadwo Derry was watching live from Burma say Kwadwo Palace from Fantini Town ono so dia ode aba no well done ono so e dia boy bubu atin e de free nrebe o say o enjoy show no na o maya de pa nyame enkoso enhire mo we Jakwabna mo say good morning to you all for the good work done watching from Birmingham UK or share your free Uncle Robert and so e de ne dia aba o say watching my popular Opemsuo morning show and so ɔhene ba kwaten enso de ne de abɔhwe fin so atre ankobia maame yensim twato ebia number bia ribeto jo bi pese oboa se bia suku no number bia emwa bia ba bia na mfa saa we no so bibisa ho me pacho ane me number eye 0244 0244 028 007 0244 028 007 Wadaroma headmistress number no nti wobetimi afrɛ no na bibia moa bia pese wo de boa school ni bia no woni headmistress ka obɛkyerɛ wo kwan no na ba na sabi dwumadi omudi ɛno so ayɛ kama mame anɔpa yi ɛbɛda ase paa sɛ yɛto nsa